Obviously, I'm a church, we are movie aquaba at the Baba Grace TV. So, we did say trading on point and co-part to movie and we obviously I'm sorry. So, the kind of channel is you are not subscribe ya my now if you are like and comment and our share. I'm a friend when you be a show. You so be anything sure. Na onya also akoma so ade emfama. E da so atin konya so. Ya me hu ye mobo. Ya ye de ensem esoma mansan. Obusua na yigina yini se abosumi duba akomu ani na da dumba ye nyame dia. Ne wachi nsensem de eye me na yina ye ni wasem. Nya fe ne ye beka mu asem. Ye ka akra ye wi. Na de abebom sesia ne se enora ena ebusuafo ekora de shibusua no edana kofu so akogina court. Ya de enti omna na kofu so akogina court na se ensem no dorso but ba akwa na ye bedi ho nkomo ene se na kofu so me kire ba bia osi omo de share that number na ebusuafo ina anya akonya ho nti omo se court and compel na se court en share na kofu so se me show kire ba bia osi mo de share no na ebusuafo ina ho ene se account na ade ahodo aka ene wo se accountable so be be kire ebusua no ni na ho but na e be din komo kakra bi e de afa that issue no say court en share na kofu so na omo kire ba bia okra that number ebusua ignorant him say ye papa yi somewhere December abosumi dumienu mu afin pimienu ene aduonu num ne de to so dumiensa ti afi etwa mu no bronya abosumi no ne de to so dumiensa e wa afin pimienu ene aduonu enum mu ne yesi ye papa proud to see ye besi ne nsem bebre si ye na ebe ka be se na miensa asa na na yesi ye papa no na ye brada ene ya na kofu so ye interview our Extra FM on ye ne ayo fa aduana ba kofi asante reverend ena reverend busa se this is here a year na eba so na say maso na ka se beba so na reverend busa se na beba so dia ye ni ye kwa kosie no wan fa ne to mpem wi a ye be kwa kopa na kwa be wan fa ena na ka se onka na die nti a onka ne se enipa bi pese omo tufu enipa bi aka to se so omo kosie fu no mu se ha no mo si na se ha no wa kosie no a omo be kwa kotufu no nti onka mo bi ahu na chisan ko bi akwa kotufu no e ma sa asem no be ye dija e ma ye cheche ya twen ho anya dia na ebusua nyame adoma yie ne ba so ampa afibra yie ne ba so na odi emu no oma emu no so odi koye no ebesi ne wo a wo hwe me enemy ye nim be report factually say no kure aha anase ha ade kokoye papa da dumba edu bi ansem bebre o bi kura se ne ko ha ebi se ne yesi de doso ema obeka ya enche court nsense babusua for court to Accra High Court ema ye papa bi obesi abusua pe na de ko tu dwa se yesi papa da dumba e woni fi se no kwanso be de jana de gbogbo mo enkan akonfo mpanyimfo amane nya ne ade nyina abem na abusua ye nhwe bebi wa ase no kwani nyame anim nie obi ye nyame dia ne ekra no a ese woni atasefo ntem atete o ko wi ase fufuro na so nim e de a oni atasefo ntem atete no ko wi ase fufuro enkai di mo a ye disi won na ye disi won no ye den ya di mrese de ne a dako u twam wa asiye na o kai se oh na me maame bi me nana bi me nua bi me wo fa bi ti ase ya ye fa aso asi ana obenten na ono kra ba bi esie no ne na ya yesi won no a ema unya awehemu bi ema unya ahodaso bi otibi kwa akọ na nipa kọ na so empa ye bi akọbọ otibi kọ obi kwa tibi sọrọ se da bi ye di hie bi a wo ye nyame di a ya pẹ na kwabe no ne na esu ofu ye nkọ ne nkọ do so se minfaso bi aso be ye nyame di a ne ye be kwa no na fa ye bibi di a ya ahyen so de esi wono a ade na obi tibi sọrọ so da bi ye nkọ ye di hie na so ye nkọ do ho na ye nkọ ye wo fa ye na yi na so na ye nkọ siesi ho and anche kofi bi ye nyame dia kofi bi efra santi achi dwaso be se mfie miense na video bi ba antenten fie so na ni nua be ma e de sapone sem na nsu akọ na so a ohoro na ohuru na na oto kofi bi nyom and na ofa ya sapon yi abusia mbe kai a asofia ye ko ho ye ko twa de so amansan no ode emu ne ko sie de achi ko bi ye ko ya kopi asofia sie akwan na ho pe bia ya wa ya ahyen so de kire se ha ene ye kra ya sapon entunim eye denia chinda chi obi ko pray Sofia kodum ozo higher Sofia no bi gasa na ya support free a e dey kire se na ya support free yanko ne na wa ha na esi no krom ni that lumba ye so free pa akoso ofre ko ene ko na de sibusu yanko awodo aka but since ya me na okase ajishi e wo pa akoso kire se ni na se na mu ama pa akoso adeshi esi the Royal Mausoleum ama ho okọ e ko nso a ama ho no this ye china bi
sɛ obi sɔre no ka sɛ that number kwa ofiri paako so ana ofiri ɛkɔɔ yɛ wo nsuta ɛdeɛn na ɛbɛyɛ nyinaso ama obi agye adi sɛ papa no a yɛka no asɛm ofiri nsuta ɛkɔɔ anaasɛ paako so yɛnya adanseɛ bia adeɛ baako a wɔkɔ mi sɛ ɔkɔ Asante Mampɔn a akɔsi apɔfo gye nyame fa no kra nsɛ yi efiri Asante Mampɔn nti woduru Mampɔn kurom na obusa obi kɔ bi kyerɛ sɛ akɔsi apɔfo gye ne nani wokɔ mi kurom kɔ abere a Dr. Kejesi and Noble Kings ɛhɔ na ofiri enti ɔbɔ ɔnyim yɛ nyame deɛ nyinaa wie no na pɛ sɛ kɔpɛ no kɔ abere no wokɔ mi kurom kɔ abere anka ase a ne na wɔn abo sɛ Dr. Kejesi ne nani afei kyɛ sɛ adwomtofoɔ ahodoɔ bebree ɛnam yɛ a data kedi agona asaman afe so yɛ ebusuafoɔ akɔ bie na so fɛfɛfɛfɛfɛ ya obiara kyerɛ bi obi kura gye ho akyire a ɔsɛ dabi data kedi fi agona asaman ne nan na ɛwɔ ha sei no na ama na di mu na ama ɛmfasoɔ kakra na nimonyam kakra bɛm sɛ no korɛ aha ɛne kura nipa no firim numba sɛsi a ɛna ekobusa na busuafoɔ ɛwɔ paako so ɛkɔ sɛ mo de hyɛ ne na wɔ hemfa meaning sɛ obi bɛhu no akyerɛ ɛba sɛ ɛha adwen nti ɛnyɛ hwee bi kura sɛ o sɛ na maame bere mpɔma asɛm a amanfoɔ ka no maame bere mpɔma ɔfa yɛ apoku ɛne ɔma China nom ne abusuafoɔ aka no sɛ na ɔmpɛ sɛ ɔmo hu baabi a yɛsie dade no ba sɛ na ɔmpɛ sɛ obi no asɛm a ɔmo ka no sɛ na ɔmpɛ sɛ ɔmo hu die a nka ɔmo ba yie no bi mesɛ meka no maka asɛm bi abere a yɛyɛ yie no bi yɛ a week or two after Nana Ekɔ di kuro yɛ interview mɛhwɛ saa video namba Nana Ekɔ di kuro interview no ɔka wɔ mu sɛ ɔno kɔ ɔmo ka kyɛn sɛ ɔmo de hyɛ ne bɛba Ekɔ akyire ba so ne bɛba paako so ɔmo ne bɛkɔ paako so but ne nyinaa no up to now Nana deɛ ɔso onim baabi a ne de hyɛ kɔɛ but Nana Ekɔ di kuro no wɔ yi n'ase mɛmɛ da ne kɔsi ade nyinaa but Nana ka sɛ ɛwɔ interview no mu sɛ onim baabi a ne de hyɛ no kɔɛ abusua deɛ ɛyɛ na ɛyɛ deɛ sɛbio ɛto sini kakra nso na ato sini ɔdeɛ ɛfɛ yie ho nsɛnsɛn yɛ mpɛsɛ mɛkɔ ɔkɛse because everyone sɛ ɔde Kumasi High Court kɔ atemu na ɔde ba ɛfɛ yie ho no ɛbrɛ maa mi akɔso asɛ ɔde kɔda nkɔ sɛ court money to me san sɛ ɔno yɛ next of kin according to German civil laws ɛna Ghana nso yɛ mmara ɛne adeɛ na court atemu ɔde ba yɛ na atemu no mu nsɛm ɔse dɛbi na ɔba yɛ akamfo ma mmere mu a abusuapɛyi na wɔtumi ɛfa ɛmu ho ne yie ɛne adeɛ nti no problem ebi a abusuapɛyi yɛ exercise no tumi ɛna ɔde yɛ yie no ɛkyinye bi ɛne ho but yɛyɛ yie no wie a baabi a ɛkora ade hyɛ no nso ɛno nso abusuafoɔ no ho adeɛ na ebesi ɛno nso abusuafoɔ no sɛ o yɛde hyɛ no kora ha na yɛkɔpɛ no kora bi a ɛbɛsɛe biribi anaa ɔho mama yɛnka no kora nkyɛn ho ɛyɛ no yɛayɛ awie no problem but wɔn asɛm a akɔhyɛ abɛpɔma no wɔn aka wɔn asɛm a wɔn kɛn na yɛ baako pɛ wodeɛ ma yɛ kwan na yɛhu sɛ yɛde hyɛ ha na yɛkora no na ebi afe bi koraa so a yɛapɛ nhwiren bi na yɛde akɔto so afe bi koraa so a yɛakɔ na yɛakɔbɔ mpaeɛ maame akɔhyɛ abɛpɔma ayi interview sometime back ɔne Yesu ba yɛ ɔka nsɛm bi wɔm ɔsɛ ne nua bɛrima no ɔdɔ sonko a ɛwɔ wɔn ntam nti ne nua bɛrima no fie bi a obesi biara that number make sure sɛ ne dan ni a nkyɛn ɛyɛ maame akɔhyɛ abɛpɔma dan ne fie bi a obesi biara ne dan ni a nkyɛn ɛyɛ maame akɔhyɛ abɛpɔma dan ɛnam saa nti no na ɔdɔ sonko wɔ wɔn ntam ɛnam saa nti no na nka wɔn sonko wɔ wɔn ntam ɛma ɔkyerɛ kora sɛ ɔtare ne kasa paa ɛnyɛ sɛ bi anuafoɔ a wɔn hyɛ dɛ ni nkɔmɔ ɛma mpo 4 days before a ɔyɛ nyame deɛ ɔne ne kasa na ebi a maame a ɔte sei na ɔbɛn ne nua sei ɔde deɛ asie nyinaa yɛmfa no nyinaa nto nkyɛn deɛ asie nyinaa ma yɛnka no nyinaa ho asɛm but ɔsɛ ɔmmisa kɛse yɛpɛ sɛ ɔhu sɛ ha ne ɛkora me nua bɛrima na ɔfe ne kora akɔtena na so asu enti wenka ne bɔne ɛwɔ mpa ne sɛ meaning sɛ wekura nkanyi kwan sɛ bi a ɛkɔ akɔpem sɛ court wa deɛ wakɔsrɛ sɛ court ɛnhyɛ na yɛnkyerɛ sɛ ha ne yɛsi yɛde hyia moma yɛ ma adeɛ nyɛ yɛasa ɛna Ghana ha yɛ nipa bi a ɔn sɛ nsɛm bi wɔyɛ ka ne tena but yɛnyɛ yɛpɛ asɛm so asɛm enti sɛ mpo akɔnsa na akɔfi so asɛm a ɔka with interview on Extra FM sɛ nipa bi sɛ ɔbɛkɔsie funu no a ɔbɛkɔ akɔtu menyim sɛ sɛ mpo menim aso sɛ obi ka asa na obi ankasa deɛ memeni hɔ no ntimi nkyɛm but then mpo sɛ obi ka asa ebia na yɛ bufo nipa ne ka asa menyim ni da sɛ yɛba sɛ yɛakɔsie that number wɔ ɛkɔ asɛm ka ho yɛakɔsie that number wɔ paako so anaa ɔmo nkura ahodoɔ nyinaa bi a obi betumi akɔ sɛ ɔkɔ akɔtu bi mama yɛ let's be factual Ghana yɛ paase nso asɛm nti obi kura kasa ebia na saa abirɛ no akoma a na ɛwɔ soro ɛne adeɛ na ma obi kasa and I even doubt sɛ obi bɛka saa asɛm obi kasa ebia akoma a na ɛwɔ soro ɛna ma ɔde kasa
Enti na me hu ne se ni kwan se nke gina no nko asa asem so se yesu obi aka se te silent side menim yesu obi aka nti se en sa de wa kosie kwan we mu obi an ho ha adwene ma bebre na akọkọ so a se ye hwe nyame ni aka no kra che ho a ebe ha adwene nti wa wo hwe me se fa obi bia to nchen fa o bias bia to nchen se bia support to efa bia na support fa bi na bisa ho na tena se din na ma woni so hwe so hwe nyame anim na ye din na dwendwe wa komam se nti wo na wo nua bema wo na wo nua ba me o de me nka wo nua kwa ni fi afrokom obusu ani okay wo na obusu ani bi aye nyame dia de sie na me nka ho asem na yakopa na krabe na abosumi nsia chi yes because that was December 2025 13th December I say it June yakopa na krabe na abosumi nsia chi abusua oni baby e pe o de hye krabe a nti wo da kra nka beda uma yenye factual kakra Mr. Madaroma nti wo da kra nka beda nti wo da kra nka wetimi akata oni ada na ho asodai ti nka dwane kra to onu a anka ho beto dwane kra to onu abetene de debi nti sometimes let's share the sentiment of the family and me kra me come say me akosha from akwa ya ade pa because obi e bia nko ntimi ntena o de share nyame de akopa na krabe up to now o de bia bibi nti ensem bebre course ntena o mo ntimi anko ye ni bi ye nkam asem but bia ke ye pe na krabe nso e na de sen ken say hwe nti se ma me ni nia no ne wofa ene abusua o mu sa ha ne pe de hye krabe a eno ne be say bibia na o mu sa ha ne de hye eno ne be sie ya e na beba umaya mu ni pa mra o musu sa because obi go ayam ya se na make se bebre na ya zo o pese o mu be be kra ni abe man ko be ye ni bi abusua o de wa hwe nsem we kokoko so ne ade a day before I mean less than 12 hours before the funeral na ye o mu court less than 8 hours let me put it that way before the funeral no more court now the hwe court di kan ma atemu a o mu ko na be ko pa sa afere ya se o mu na lawyer se da bi lawyer ko yo temu afọ se da bi ma sesem ye de clause ba akwa ka ho se muntua se ni ade nya sa ade enkonko ye no o ya sa bre kwa fa ho hye ma me akoso ya bontomato biem ye mfa bibia antonche wo fie ni afro so wasem no abeka ya je atu ama no ya sa fresh ya sesem ya se within 2 hours don re mi enu ntem monko tua billion pole edune 20 billion and 2 million Ghana cedis e wo don re mi enu ntem enye sa ade a wo fa nko don ko na yi abusu ya say wa disabre no why have you even imagined the shock see the who be see a bra or tias we say yem be see ahye no preko pe wade ya kan o him one quite handkerchief for money agene ade na ya sa afro say there be say kra na asamo fro aba abusu ya dwen shock kra o de beti asem no asem we ya ka che na say obesi kra gi asem we say obesi receive asem we ebu ya oni mu areho enti aye den ya it is just normal it is not right and fair say yakoye ni pe die sabre na ontimi nya ho de mfa ma yi na say yan fa no krench en ka no krench ya yen kind of question no ntimi nya ho de meyi na se but we nyina koso and the will be since we saw this coming say no sa bre no hwe nsensem wan na wo ho no a na we de yen kwara de mo ni e be simple for so obu nya abutre na nka bo mu mra fa ne afa na ntem but argument say yes ko dwa bre o ye nya me de hye fidi so abre yen ko pa ne krabe afi argument bi kwan say o nsensem doso bo de be ndoso ti yen ko pa ne krabe na bibia atutwa 6 months down the line any that's what here be to try africa and same way and some for ba because enye say I prepare ko pele kwa bia ka gogolo mama ne nya bia ma afi ebia ne say high court dey so ba mi ena nke akopɛ ne kwa ben so a sa bre no anya yie no anka kai high court celebration of life nsensem bia ma ema ye mfa nkɔ court ne ade enti ye nyina ye bɛgye atum say enima bi always see ya ebia be be akwada Mr. Meka anofo ma dwobro men kwa adwen na me kire ebia na nka yebetumi aye nioma bi ya chen de course but yenima de baye yenti as in 20 position bi ba mu ama beju ba adua de bia de chi ade san ensem ahodo na esi said ya meka bia me se lumba wu foforo na enije ene odo ene wo sebo a obia de so bia befa bia na amafo di ne ho dance me kyerɛ meka amafo ebo na baso obi ebo se why the greatest musician of all time amafo di ne ho dance na ni kwan se ba bedu se because mu nyam a ene odo ne enije amafo di ne ho dance bro ye nyame dia na nka wo se mu nyam de to aso sa
anka wo se no munya to sa ene so sisi ya baabi aba beju nti yɛbɛsrɛ paa sɛ we deɛ si na wo deɛ sɛ yɛmfa deɛ si na yɛde to nkyɛn na yɛayɛ sɛ yɛapotane sɛ biribi ansi a wei nko ara deɛ monnom abusua no na ɔmunya saa akwanya na mabusa wo a wohwɛ me asɛm no ɛsɛ fa biribiara to nkyɛn ɔna wode hyia yɛ nyame dea wode abia ne wuo ne sie mu akyi no na yie ne adeɛ no mente wɔn ase bi nti wɔntumi ama no two ways about that but only access to the body swear I mean only access to and as obe ye known of baby a cry no swear only say na cry na eno na be say bi en say hwe nti ha dwen na ni kwan say bedru say cry but the bomb pa share court ni abom pa say nyame na amrem because I think say we dey en say hwe say nyame ya adom na nga court ma kwan say kire busuafo be cry mo dey say no na ma manfo akoma to yin because ojidie pa se ebesi ne ma me akoso abemfo ebi onya akwan sunu nya be ma no awerho sun ne ya odie kakra wo but se nyame ya adom na ya dadi se o hakra nya kra wo nya no akra nya kra wo de hye no a enke beboa ene ni sun na awerho wo ne mu nya dako ofini nya be man ya akotan nya be man na so ni nya be man ya wo da akotan na so esua aka ne se wo peso wokin na beboa ma awerho no to atwa beboa ma ebia yaw ebia nipa bi wo on mu sisi ana abafom kakra. So for me, I think it's a step in the right direction with all honesty, with all fairness. When you say wow, Shem is one in so it is a step in the right direction. Say you may be adom. Na omubehu baby a crown with this year. No almost omu sign kakra. Because in see what baby ah. Say near Mr. American with yet may can some kakra. Oba sentiment way way up. In an animal or mutia kunya kesi so cra, Mr. American. You say omu bemu of mind. Even though be a unya kwanya enku raho dear. But utwe mo breman ya unzampa asantimemu ya this year omo bamu na ewo horo no yeah we are all in the know we nyina yenim sese na setie yeah na no mpo mo tie nkunya kase so e wa asantimemu esaso na akokro bi aso a this year esi yenim se ewo ha enie ni ade enti likewise bianza na make kase okopa akoso a omo ade hye na obeka ise bra na nsensam no yekopa akoso bra am so butu na kofu su ni ade no na ba ko ka asem bi o se na ba ko so ni busa mama hen se na oba anaso papa that lumba ni koto infa okachi anaso wonim enti na se omo mi ose o pese o anka oba yie ni ade no de ya ye kwa yie na bia support die ene ade o nyina abro mo ma mu so omo kwa kopa de kwa be omo ka so ye kopa de kwa be ne ko asofia sie enti se wan ko asie obi kra wan sa oba yie ndi obeti omo ekwa yie no me so ye ne ye ko that lumba yie how many of us be to akaso ya anya announcement bi ase ne kopa ne krabe wa ha na se ni ra na ne kwa and then ya announcement kra no how many of us na yeso bi omu di echobo se ha ne de emu ko nti ha adwen na ha adwen de ye okay na ye okay wo a wo hwe me bia ye nka me kwenche ho ha adwen se ya papa kase se ni papa kase se ye bibia to atwa no two ways about that but baby e crowd on swear ye hu ade na be si ye hu a ade na be si se me de se nya ye kwa na ye hu a ni nia ba oni free ye from kromo odi na ti mi se da bia me ka na maka asem bi se abusua ye ni mema ye wo nia ma mpanifo wo ye ni no ye nia ma mpanifo no omo sa act as deputy mothers enti nia ma pen sister pen bia o nia be market odi na ti a omo ne ku nia be ma no school ku o so na sa odi ne ko se ni nia be ma no etu na mo bi na nya otia na aso e bi ku adu ba bi nia be ma no ko fa o ba bi na o hu se mo a ni nia ba pen timiti na bi me yo ba me hu bibia bi a wonya hu ye ababa ye bia mu a we de bebo na omo tete ye kakra ekopim se ebitu na mo a bibia be ya so bi enti obi sei yesi won deserve so hu ni abe mu ana galumba no aka time without number say minya bai ebia na me betu kwan there is a be se dom misika na mu ode ni minya bai turn TV the time it is a Jennifer tu kwan sa be se wo TV ana sombo pa se e bia na wo japade bia so but wan hwe bonkum an hwe ni fa pagya ni hwe so hwe okase no eton TV de ma minya be imagine for to one it is a nay anya asem kwa na enka I mean uncle will say e wo na yim uncle will say what the crem but e bia I mean reasons best known to whoever might have been in the know enti the SABS na the SABS na we ka clear ni aba na yabusu afọ hwe yes yen fa mom o me ma asem ne ya kakra na mo gidi se enam se ye de ma na buya mind emra no be kasa na bebia wo se de to bia ye de ato na bibia ya asodwe
na wɔn ho sɛ yɛde hyɛ na ha ne akora no ɛnsɛe hwee ɛnyɛ obi sika bi mfiri ne nkyɛn ɛma obi nipa bi a wɔyɛ mfiri ne nsa na mmom ɛbɛboa ma abusua bi akoma atɔn yam ɛbɛboa ma wɔn ho san wɔn ɛno nti na yɛn ni abere ɛno nti na yɛn nyinaa yɛbɔ mpa sɛ nyame mmoa because ahyɛaseɛ kora nipa yi papa yi yɛ nyame dea ɛbɛtɔ dwa sɛ yɛsɛ yɛbɛyɛ museum kakraka de ama no yɛ I mean yɛnim sɛ na afei baako so ɛne ɛkɔ na wɔhwɛ asase ne adeɛ a afei ba ne sɛ na baabi yɛsɛ yɛbɛyɛ museum kakraka sisi ayɛ nti wɔhwɛ na na akɔ TGM wɔ sɛ wɔn bɛyɛ museum but nka ɛfɛ sɛ papa yi baabi akora no yɛayɛ museum kakra kyɛ sɛ ɛfɛ that Lumba is maybe in my view he is the greatest Ghanaian musician ever ebia ɔno mɛ nyadwe in the year 2024 English in him Paul King Charles ɛyɛ playlist of top 20 music and ɛne gye ho ɔde that Lumba nyom mpempem dɔme ɛka ho pim time pim Trimia, pim, ne domio, or the can says I'm Lumba to Asante Casa. Can just send on Asante Casa. But the sound of the can top 20 and you want to need your pound in the year 2024. And some count that will be a Kinshasa about Ghana. I say, a real crime year top 20 playlist in the year 2024. Me for Ghana and to be a friend say Charles could you for that Lumba nyum count. You know, and you need the pim dominant. The tea almost chair on the chair, I am a day. It's not my father count. And Zabia, I would like to meet him. Lumba way. De bia mpanyinfo sɛ olumba ɔyɛ nyame dia ɔn sɛ abrɔfo so yɛ nipakuo bi a obi kura yɛ nyame dia ne nas no ɔmo pɛ sɛ yɛnkɔ yɛmfa nhwere nkɔto so yɛnkɔto so no yɛmmɔ mpae obi kura tibi kɔgyina ne dɔfo bi nna ho ɛwɔ asieɛ na wabɔ ne nsɛm a bɛyɛ sɛ beat bɛyɛ mmienu ana baako na wɔyɛ din na ɔna kasa kakra na ɔkɔ na ebi akenkyɛ asɛ okay saa deɛ a monkyɛ baabi a mopɛ no kwabi mpɛ sɛ mede nhwere bi kɔto ne na so a na yɛ wura he anaasɛ yɛ fan daakye bi nipa bi bɛba nkɔre bɛba Ghana ha almost a bad take that Lumba nyom dead because then you ain't tramu damn was adwen am ba betis a anyu we wan boy but anyu we Lumba anyu we Lumba away so why nyame dia sa na ofin fa ofi paako so efi akọ efi nsutan nkwa do aka e de we nyame dia na nkwa mu dia wo he ne kra na ye beka ne say entimi nchimi so enti we dia ha adwen na ye be stress e mfa papa pontechi na enyese bia nkyire mu enyese bia ye support for bi near time for bi na say ye do for bi near no for bi na mum sa na wo say ba in my conscience me hu ne say nyame nya adom na wo mo nkyere be akura Lumba na wo say wo pese wo hu be akura no anko mo ba no me mom pa ye se bi nto ati me mom pa ye se ma sa da me hu ye nyina omobo no fi nyina enfu nso nche me mom say obi bi ni abobonu ya anka beto ko me bia ma se die ma me ya famu ni ade nyina abepim na ye di nkomo yi se wonni yaw bia ma no wonni awrahuo bia ma no na we kakra yi a obi sase da bo dia monkyem ba bia makura menua ba ma na no so obetena se adi ma me na tem obetena se ana abusia na kwa kasa monkyem ba bia ekura de hye no na no nti obetena se edi atem obetena se aka nsem wense fata dia fama me no ho a na me hu yi na amabo won fu yemfu nsu nyina nche ewe na radio Yesu Kristo dim ti amen ti ma me no abusiafo won kama comment me se nyame be kasa na o de say ye bibia kwa na mo sabe ka be bia makura mo de say ndie you deserve to know and I support you 100% because sabi you nyame wan empare me e ya me bia nka be di yawo e bia nka me ntimi nna e bia nka aduane kwato no mu anyame de ti ye moa na wo mu hu be bia kwa mo de say na bibia to ntwa no makoma to me e kire obi kura pa o san wo fa na so ni na na so ni abe ma na so ni wo fa na so na na bi na so na wo su me bibia e boko na afi bi so de hwa akoto sɛ ne abusua mpanyimfo bi kwa pɛsɛ mkɔkɔgu nsa ɔmakɔ afia so ne abusuafo pɛsɛ mkɔkɔgu nsa ɛnkyɛ 26 July nyame adoma ne sema na afia ba ɛkɔba sɛ na di asampa pɛsɛ mkɔkɔgu nsa kwa yɛfa na ɔbɛkɔ nti yɛ ha adwen yɛn so nyame so na ɔmo ayɛ na bibia nye yɛ wɔ Yesu Kristo di mu nti amen abusua me da ase sɛ wo gye brɛ na ohwɛ me di de kwabena wo so hi by Grace TV sɛ nne de di kan ɔbɛkan ho amesro ya subscribe ma no ate na wa like na wa comment na wa share ama amanfo enya bi ahwɛ kai se yetomfie ɛwɔ atwema yabe ɛyɛ 4 bedroom house baako yɛ master bedroom and 3 na aka ɛyɛ single room self contained garage wɔ kitchen ɛso kama hall no yee kakaka bi we say garage no kofo boss be 10 bako on pe we dey na pɛ na efie no on the left side room a sama hat kama bi pa me say wo bra na what na say na wo bon frama na wo hwekom na wo zip drink fe ntimi so fa number no etwa mu na from ɛne ɔmo kasa na de nyina nkoyi ma sɛ de a ɛsɛ na ɛfata abusia sa so na me come for obi trading enterprise ama Kumasi South Central Junction hɔ na yɛwɔ o patare papa empo hɔ ne perfume papa de aye perfume ade gu ho a o mampo no obi atewa adwe so o mampo no obi atewa adwira amanten atebubu enkranza seseman kyese
Kwame Danso yeji ehu nyina abamba ehu nyina omote umpu ede na ope obi trading enterprise yanko GB na bibi yanko information so na make am for Better Grace Financial Services at the amount you know say Ghana for ya more America and Canada open insurance company papa financial company papa ya Better Grace Financial Services Better Grace Financial Services omo kwa na make am for at the amount ye ne omo nka mo sabre na no muntu na mo san say o America na Canada na obre epesika hu be ya so be insurance company papa na do ho abota na china bi okwa ho hie mu aho anchi ho nti na make am for Better Grace Financial Services the amount do ho bo mo na onye omusie sika na ko basa okọ pension na ohie sika on betam sika boom the amount sika boom on betam the amount tax free eto bia na so afi bra no omusie sika na ma na de sumi na so nyame ma ne mpare na won twem kwa chichi ko basa ohie sika abia no omusie sika no a oha ne amanye bi bana ntimi nya adwuma bi mu abusua on be hwa akopim se obe nyame dia na o ma hwe o ma no so akopim se obe wiesu apon ana se college umpewe na dia na pe Better Grace Financial Services ebia si a oni America bi only Canada being but ukura hon krata o ejapade ho o sisika ho a o se fata so ne Better Grace etu na want fana ba na etwagu na na me yan maame ana yere o henere da na kusi twin komo na bibia nkoyi emfama afa recharge otubo ba osame nkancho se busunya wa pese otwu ka wa o pese o control ho na dia wonya wa ka o de ko adwuma ne ade sika se mu odin na ma na ha kakra bi ekro bia o recharge amu beji na wonya so no ka afa wa ka kra no wa yisu ache o pese o sakra mu a vaka na koma recharge on beton ka na ma na fe omo de sika ma e na wo ya ban dwuma ni nso na pia ka sika sem wo fo mu akọ omo no be ye nhye na o ma ka na bi na watu ne kakra na bibia akoye asofo ahemfo na no mo nso mo se fata e bia na mo de mo nya ban dwuma ye fo but dwuma mo ye mo address ye hwe mo ayi behu ntim no masem no e ka nya den sa we na mo se fata se mo recharge to na ma na bibia ekoye e de ma ntimi so to kai na recharge to ba san kasa na de hina ni mo awo den si we se dia ese na efata o akonto so episode ka bibre ma me de bre busuafo for ha recharge you recharge any omuntu na ma na bibia ye emfa ma me di kop na osu ba me nka ya ho no hu ye mobo o ma de nyina ni mo yensie ye na o ma so wie me alumba nsensem na tuntwa ba emom aso wie be ba je se woni a ohun ni se ya ode bi wo mu woni a ohun ni se wakoma so ade bi ye nyanye ma o ye ntie ni address obi a ha na obi akoma ntonyo na nsem etuntwa ya bre nsem yi de bia report na ye enye sa na me pɛ no papa so opa awoma so esre meka enye se bia na dum de ntira na emom yiye mu tinye se bia de bia ye pense etia na lumba dabi obi oni bia no se mti dota lumba nti ye nke ye mpese abeba ni sei but se ti be so ko ha adwen sa na sa na wo se ba so ho nti ye be stress ye ma pepepe ye ma na atenten ne ma na nsem tuntwa ne ntimi nkonkɔ ni brepa mi be hia me do pa ntwa ho so ye ma no ate ya me nka ho bye bye.